Broni ebe ye bridge ya. Esa se tumi won nsuo munti. Obe detect akone mam spiritual. Ehunu ade a won nsuo nim. Na wahunu nsuo na ade a wode ka na obenya nsuo no. Na waye ne bibia na wakamla na watwa nsuo no sunsum. Wonya nsuo no sunsum a wonim ade a wode be ya wode be ka nsuo na ese wosum afidie na wode akire nsuo no. Ansa na watima ya bridge. Ni nyina ye bayie. Ya dwene ene ye sunsum mu no. Boni die ensamone twitwa nantiri mese no meguna nim ase meto yade ama no megina wode mema ne ngo mema na brabo nkoso ebibifo de no baye to be ni sunsum spiritual kuta yen ebibiman sa akwase bloni nyamu half enka wiase ko bebo nipa ka bloni obebo nipa se de o me se bible mu nyankopon de form de tia wi nipa no ka bloni bebo nipa akwase bloni baye ni tumi kakra wonya aye no ene ode aye niema de aye ka elupre shape esinsuo ni entom enso de bo keto bi hurutu nsuo ma ebetase eye baye ebla bi mu abohwe na Kesse TV samo be kaya bebe ye program bi nkyerɛkyerɛ bi obi a oyusu fun bia no osum baye wie adesema mama mu nyina ha ade ache ba ko biem ade ache ne se de chenra de di kai yemfa se da wo twedi ampa kwa mi totobo nyame otonsuo ba wi abo hu ba han ba no no ba nom oduma boa ya hwe enso katraba da bodwo mogye die mafri sai otwedi ampo kokroko na dom ara kwa ene ete ase enhyiranka onyankopon din enhyiranka Nana Tano enhyiranka yesunuasa ne abosumnuasa ya do onyankopon ase ene efiada na ene efie anopa no nkron ede eba no fra anopa no nsia no nso ne no nwotwe ne nkron bai na menkwala ne hwe TV na omuchim afidie no kotu baabi na baabi omuchim kotu TV so no TV station na ye Angel FM Angel TV na Nana Yaa Brefo ne emema mienu na opanyin bi so omene ne esua de o kyerɛkyerɛ de na we de me ankasa o nti me video kakra ene kasa no video na ni na enhyeda enye papa na enso so no ansa na no ye de to so a mo behwe kasa ndi obete kama video na ni na eyihinchim kakra enso bo hunu nipa no na tenti ne tietia na se ensam a na ekono na akwaye bibie ho efa no efa ye efa so nye ye bla bi ne kan wasi bloni say half well half no well efa ye fanye so ti yo so twa yo we de bidim brofo no wasi half well half no well efa ye fanye ti efa no a enye no ene de ye no ye be sone so ansa na no mepese ne nsem a okan ye no okan nsem ne kosi se sabi ye bibifo kura no sabi yenim nyansa muntie ni yenim nyansa na ekowie se abrofo na ewiase nyina eye ondia na enya ho na mehwe na nyansa wose ye bibima yenni no na osa aka de kotwa mu se sabi nyado sabi kaflache se de brebi amekan se Ghana adwene wo ye tirimu nti no ye de kogu abrofo abrochire kura na se de abrofo no so ba ombe se oman no na ne tenteni ne tietia na se sebe kaflache ebibifo kura no sebe yenim ne ye na oba soso bema owo emfie enson onimnyansa che oba wo emfie aduasa miensa 30 years 35 years hono ma Nana Yaa Brefo ebem che na se dabi baby a ode nam no no nya adwen na panyin no oka asem bia na okotu bible oka asem bia okotu bible oka asem bia na okotu bible na asemu a oka no sabe efa baabi eni nan eni tiri eni nkon so na wo ka asem bia wo ka di twa mu kura etwa ma wo
ne tutumi kura ne say ye ebibifo ye nim nyansa ti foundation aye nananom etware to ho no eno na abawie ye sei na me ka kire opanyi ne say sabia mu sabia nyaado onim de eye ono ankasa ne personal experience ene ono ankasa na dwene ene ne tirimupo ene wo de ka de open efre say nya na dwen ene ne tirimupo ene ono ane personal experience say de onim na bla bom ne ne sua hu na wasua koduru ena sabi onim de ekoduru baabi ena wasua abakosem ne ye nananom asetrem ekoy ofa so transasi so ofa so bu won bra ebo won bra ene obu won man a enka mi se panyi ne betuma kansem bisa sabi obinima obi kire ena onipa ontimi nka se me de machia de ne mi hwehwe mu ne de matifie no so won fie aduosia 60 years na sabi panyi no kasai na nso asem okan na anko ba bia. First of all, no, mamen kasa mi kire no e. Bible no a ode kasa de chechire nsem Bible no kura bia nhye danim. Bible no kura wo fa, no kura ni fa. Enso Bible kura no waso ofle adwuma no yenyi bi mfirim ne yemfa bi so nyede enka ho. Enso Bible omo yi bi firim, omo de bi ka ho. Ena yenim kura yin masofo ma akoma bese edunum kwaduonu. Ena aba bontra be chese Bible no kura bia anim. Just a history. Ebise Bible munse bebre aya cake. Bible yen ye kasa. Yen abebuo. Ena akwasiblo ni be dada ye. Ena odane no kanta ye. Instead of good no. Ena oye ne bad de ma before. Ena odi good no de ma abrofo. Na de America cha panyin ne say sebe onyanko ba bia onuru ba bia. Onyanko ba bia onuru ba bia. Obia onim di ye obia wo woni sua hunu no ahunu bibi nani nyina achi no osan hunu ade osunsum mu aniwa sa wo yusu physical na wo ne spiritual me kan sma kire wo onuru ba bia efisa wiase eda ho no emu nsem spiritual and physical it is our spiritual or physical na wo ne spiritual you will have bad udi agro kasma kire se woni physical na woni spiritual oboa wo de fa wonim de sua Bible kopem de yi fa wonyansa na se woni spiritual woni sunsumu asema wo ka asema nkowie peye okan ya kosi TV a wo mu hwei eyebroni na yeye microphone mo kasa mu eyebroni na ene ansana mebamu no yankoni enkotie ne mfie ne nkohwe video ne kakra bi eni no enye de na enso hunso okasa ne kasa no so eba efise asama me kan pesa amanfo hunu se enye busrem ka ene apesaminya ene asam na me todi adie wo kan asam no duru baabi no asam no baabi me hunu se ekoduru baabi no ana enkoyie no ena me ma me ba obo se obo video ma me na twe voice no so kan de eka ho ti baabi a maka kodo no ka duru baabi na be duru baabi na time a me video ye no ye record ye no obetensem no hunu de make akosi ti be sremo munya me ho blamiti sima ne enkohwe ne enkoti video na ni na eye bibia ho nso so be hunu obete kasa no so wo kasa ye enkohwe kakra bibia ye wei nya ya aye wo se ye mpelifo no endua ne ye eye hefa na nanom ahemfo de na omo hya ase no omo bu we no ode nkyira me wa asante me wa kwamu me wa ha de no na ye ka ho asa no ni basis no a ye hwe ana colonial time akosi broni ba ya na ye nso ye de ho ma no a celebrate ni ade nyina ba mu ana democracy ya ye wura mu na ye ka ho asa mi ye ka asem wo Psalm 143 verse Psalm 146 verse 3 rather 146 verse 3 Iti o se momfa mohonto ahemfo ana nipa ba enkwagye biara eninimu so momfa mohonto ahemfo ana nipa ba enkwagye biara eninimu so sa mrena be si ne ya ahemfo o ma nya moaye
Adenti na ayemfo ba ko tumi ton asase manipa 4 na adane sekan twitwa still exist. You see amuka news na mo ko bi so. Yeah, osudoku ho. Say asase menua ba ka say Nyankopɔn dia Nyankopɔn dia mpa dia adenti na Nyankopɔn wa hwɛ ma yetwitwa nipa sekan abra ɔse ɔbɔ nipa sɛ ne saso metie sɛ obi ba be di me ba bɔne a me protect me ba no sɛ ne be ya nipa no ntumi ndi ne bɔne nti Nyankopɔn ma ne yɛ ɛne wo bɔ asase ɛne ebinom atwitwa mo sekan o te soro wa hwɛ han hwɛ ama ye kun krɔfo a nipa ehia sin bibia wo asase so ampa nipa bibia ne wa abosa 1000 enye the size ne even nipa kokomoti ampa yo kokomoti o abosa 5 enye the size ne sa kokomoti. It means nipa property who can Psalm 127 verse 3 was it nipa ye Nyankopɔn japade ho ane Nyankopɔn me papa owo me ba wiase no ne me Nyankopɔn me hu Nyankopɔn da nti no si diwaja ene unani nti ye nananom no asase na ye dey show mu sase ye omodia no omandia mwa ye nti na up to now ye tumtuntu asase mani pa bebe ni atwitwa sika ekuku ya ho ye ka asase pa ni wura pa aka government na asase ye ne dia nti abrofo no be di yaso na bibia ye omodia die di kai me ka ama opanyina so ate se sabe onyini wo hoyi sabe kaflawo mesreka enye nyansa onyini enye nyansa ye de obuo ni ani de ese efata edema ye mpanimfo fi se obi a wa mu panyini no na beka se de tie panyini no de di kai wate wo nkwa na so ye nananom ne kai ana akwasi bloni de bible bae no omo twere wo se di wagya ne unani na nkwa na ye dai awal wa asase so se kasa ye kan na ni wadada na ye yadesua enkamra omo translate brofo kasa Greek kasa edi aba brofo aba mfante akuapem edi aba asante no ne yenka kasa no dada enka bibini a wo translate sa poto kasa no edi ba twi no enka wonya kasa bi amfa translate ema menim sa onem be ya adwen kasa eni ho na wonte ase e be de no watuma translate di aba wo kasam ye ka kasa dada na me kama opanyina te se sabe kaflache onuru ba bia na enhira ka nyame din se emre apanyine be kasa wie no omo flare doctor bi ya em so e bi before doctor obekasa papa na mituche edeba no eno de ya ntwe ya mo na okasai abeto ma sem so kire se ye ni Nyankopon ma na ye redie kura tuntum no ye ne efiri Nyankopon ye redie no broni nya ye redie tuntum ya enka wo wie ye ni Nyankopon ma na menka asem kire wo ye foundation na beka ho asem kire wo no wo se ye nananom fapem mu twato ho no na amwa ye abeduru ne ofa meka asem kire wo wonim hwe papa unuru ba bia papa na sabi unhuna de wani no enhuna de oni third eye no eni etoso mi ensa de huna de kosunsum mu no me kirewa bi before yemfom so na me de abe kirew aduru de ntie ekowie saa broni wo ba broni omo na spiritual honhom omo na develop honhom a na de bia be yese bibe de occult ho ahwan occult na sefo nyina no yen abibiman ye niema ne yesom ne yade na oma modelize no na potoka sem no yade bibia to so yese oye sabia mu sabia nya ado a occult e kasa ma kire wo broni wo bato akura ketwa obehwa akura no e ko spiritual ahwa akura ni su ne ban ni su a ode ba wiase a me bayi ne talent ne star ode free soro baaye ne nsoroma no sei na tie ne kra no ofiri nsuom ne baaye ensuom obaaye na bose nie me bayi
yai abibi man na school nkwa wan ko school asabi wo ye jimifo ana nyesa omusa ko school a ofa knowledge adesuane ne ma bebre efiri school mu de ba na nya no ne obotantim no fapem no broni timi trase ehun se me bayi obekọ spiritual me ba ne style nie akwala wo de ball bo na ba wiase ti wo so nyina no obesha said na ko training training no odini be wuram akwala no be ko school ana obebo ball obenyini edi benya be se emfie ba ko dumie no na akwala no bo team kase onya be se emfie du nwotwe no star na akwala no bobo ball wa be duru se odi aye na dwuma no ene obi bo school ewo abrochimemu a eye ball team akase te se yesi be the Real Madrid no hwan ne Chelsea na sefo no yetime tua akwala obi obo ball player ba koka so many millions of dollars 1 month millions of dollars pounds yes SK di tua na kabo so me no ye mampanyini ya ban kura no onya bida a physical obi bo ball a onya no se ye de ba Ghana mu a etime bo Ghana nyina abosia be se mfie du etime de ye ekekere Ghana man adentia broni ne call mu ehwe akwara ne sheble ne nkrabia ne star wo de ba wiase no wo hunu se akwara wo ninim de eye ball bom timi mfa no ngulam entu bibini usia ball bo se de ne a esan se ye nkwohwe wo star no na wo star na mpie ntem no untimi ntu broni a onim ball bo ye mfom so no ba ko no mobile phone yetie yi untimi na obi kasa video call spiritual sunsum obi ti abroche na ne kasa contemplant tabno muatia tumi the spirit of dwarfs muatia sunsum na akwasi bloni di yewi baye bloni bibini baye wotimi de body entente ka body habai na bra na dra ho body na si wono no e fan body entente etimi de sebe praye ewom bayem spiritual etu de kwabro kire de dane alupre bibini o broni so de na ohunu ye no se etimi de body entente bibini etimi de ya ene ye de alupre no ye de kwan be so baye yeso de obayemu a ye be ya de e be nam wiemu a e be fa nipa a ese wiem e be tu akọ amama nyina so ebe saba hwinkutam ente ntoda ena broni di bayi no esa de hwe aboa entaklabo a onam wiem no de elupre ena elupre asoaba bibini betima ye elupre because of spiritual bayi tumi ekuta no nenso so no esa se when develop on a spirit no bayi no odi wini panam bibini edi bayi kwa abrochire ekose ne ba ya obobla wa abrochire etkoto yade de ma no bibini etimi de baye sabi obi kwa abrochire okoje visa na bibini no waya bemo na baye mu no ya ko spiritual na ya didu kwa bono o sha asomade ya toto na ni nton ya toto na no okoje visa no bro ni je visa no a o de visa na be ma no a oso ye fro say osemi de akwase mensa akwase mensa no oye oba na ye bema osemi ye bema bema di na akwase mensa na oye bema na waboduku yi na bayem bibini wabo oba bema no na bayem no ode nanima ye oba na waboduku sa bayi kuro ya se de adane ade de ya bibini betimi de bayi no etimi de aya de fofra ye betimi de adane ne ama esoa aso aba ama Ghana wiase ma nyina ama ye de akọ dwamanso broni ebe ye bridge ya esense tumi won nsuomunti obe detect akoniemam spiritual ehuna de a won nsuonim no wahunu nsuo na de a wode ka na obenya nsuo no na waye ne bibia na wakamla na watwa nsuo no sunsum wonya nsuo no sunsum a wonima de a wode be ya wode be ka nsuo na ese wosuma fidie na wode akire nsuo no ansa na watima ya bridge ne nyina ye bayi
ya dwene ene ye sunsun mu no boni die ensamone twetwa na ntiri mese no megu nanim ase meto yade ama no meje na wode mema ne ngo mema na bra bonkoso ebi before de no baye to be ni sunsun spiritual kuta yen ebibi man sa akwasibro ni nyamu half enka wiase ko bebo nipa kabloni obebo nipa se de o me se bible mu nyankopon de form de tia nwini nipa no kabloni bebo nipa akwasibro ni baye ni tumi kakra wonyaye no ena ode aye niema de aye ka eluple shape esinsuo ni entom enso de bo keto bi hurutu nsuo mu a ebetase eye baye ebla bi mu abohwe na Kesse TV samo be kai a bebe ye program bi nkyerɛkyerɛ bi obi a oyusu baye oyusu phone bia no osun baye phone oyusu phone a baye o bosumo dwarfs mu abofɛ no mu atia no contemplant na bloni di phone obi yale ne kra akɔ ye dena babusumfia ha metima kwasieye mapɛ me niema kakra mapɛ sebe preko ewide mapɛ ngo adumade nyina mapɛ potoyoa mapɛ me niema nyina apɛ eniema me de akwasieye makwatima akɔ ne kra amanipa woda wusu wasole doctor atima sign edi amase afento no watima trase anya be se emfie maako eduba akon 11 years edi na chewe doctor sign ni bibia ni kidney asai metima kwasieye akoye hunyankama di nyina akɔ sign ne kra mama na duro mahyemoto ye di afra koko emani di madwande duro mama ndi do amana nom me pa chawo anwanwade ne nsankyani be na chewe me kas ma kyerɛw men kan fantu me ho na Tano madawroma ene mabusum ni asa me to so anu masori metumi sai nipa kra e ma ne trasidity e ma duma kyede nyame na de kye me enye sua hunu mansua e de na kye we so obi wuo no watima gye ne kra asi ho abrofo nche bibini o ye kala ye wedia nyankopon de ma ye ne se bloni ne nya ya ko betuma trasi nya be se mfi apem esanse adwemboni nti ye hwe ho yie ena ablabo aseye papai asema kan ma menka se bi nkyerɛ we ye nananom de obuo ahonidie edu da bi a wode da na aduana bi asi wo e de konsuom kotinsuom di nsuo ni de don nsuo ho de ehuni e de trase sukom de no a okosu tene ho a osabia wanom entrance adi nsuo ni yesanya mframa papa ye nanam ade a ode tete ye foundation a wo se ye no papa o ye panyin na sa onye panyin a enka meka wasem papa sabi kafla ye nanam di nsuo ni eti nsuo ho edo nsuom ekoti nsuom ekọ akwan bo edi wiase nyina ni ene because of in the name of Jesus inti odasani ma bola so a ensuom hwaw odasani ni fridge asaye omaso a ensuom hwaw odasani toilet a wakotu efi ane ode ho pipe akotu tiefim okotu efi a ne wayi toilet ni nyaro de gu nsuom na yensuo ya akosiblo ni the chemicals abegu nsuo ni ma ye the pipe ama yanom enti na pipe ayanum nyina typhoid ahodo ayenya mojabroso ahodo typhoid ayenya because ma kyerɛw also ahodo abanyina me ka kyerɛw prince eyensu ayanum a ye de biri ane bola agumu a broni so abesori biri no a de chemical aguso ayi ne fita de pipe de amaye no ene yenya ho nsunsu aso chemicals abrofo de ye nsuo de ma yanum ni nyina no e won nsunsu aso de ma ya bibifo
Ebeda no odasane anyina che said the nananom to be tenase ukone nsuom de wa wote anwono mo ahabai obo kantankura wode sansuo no a wanum bi ahamati gu nsuo no na fermenti nsuo no dudo no na ye kokokoko wonum bia esasa yade ene sa ne mani ni ho na ye no chemicals no enya wuwo no ye bewuo papa me pa chew washia de ne but onuru ba bia ana onim spiritual onipa bia odi awiase so okuta oman na se onim physical na onya spiritual ontimi mu oman ne mani nyina da me kan sama kirewo ye man panimfo medi oman ne nyina no dodo no o me spiritual na nso nim eno na mo se kwa me nkroma kwaje kankan nyame firi gini ye nananom eye niema ya nwanwade sebe ye hwe atiti kuro street ahodo adeda mu ene asase atete street be na damu ye nanam nyansa ne adwene wodwene daache wona na bi de sebe ajapade bi asie ode kai daache oba ye wafa nyansa kwa ne dufu pa ma ajapade no kwa wase no edi anti na beka se ye nanam foundation mu le yenya papa me pa cho asema aka no nya no kuro na nim hwe kusua bibi ye nananim munum gold enkane na o mo twe soya gold wa asase so o munim ye nananom na oye galamseo na otu gold tunu kurukuru wa na wape gold ye nananom ansa yensu tene da ene Ghana yensu ansu anyina galamse ya se ni nyina na ye nananom ye se no adenti na beka se fapemo a ye nananom elere to ho no ena ame ye bra papa wonim hwe ne kokosua ene bi se ni piasi ta e bi a kire wo se wonim akosua ni ye pa ye tumia nananom de ma ya ye nananom wo ye ohino wo ye panyino ye leaders leaderships ededa amankuo ni niam nyina no they are spiritualists onyina omkuta honhom se wo de adwembone kura ba wonim ye spiritual de kuta nananom no e da kwasibro ni de bible de ba se abosomsom ye nkwasiasem eye nada e na ode be se ye niema enti ya spiritual na boa ye e ka physical ho na etimi de boa ya bra bomu no e na kwasibro ni de bible abe kele sa niema ni nyina ya hwe ase nyina no ene wo hene oti aso dem obetra tv so a angel fm ana wo kasai o the bible na ya adwuma bible no so ya cake e de mame if say abodwe se ebeto ani tonwi pieto ebeto danta ene meti tv no makoma na na engineer ni ha abodwe se beto ani tonwi o abetabia obekọ wuo no o de ne beja applicants ma so o de ntina wanga so fiti na ni nkire no no huna no no mo ntina ne no antete no no ha no no nshana hometie apetabia bekọ wuo no o de ne beja applicants ma so o ne ntina wanga so mfopo na ni nya da nkire no jame kwai le san ye ho ye sunsuma ye abosoma ye me nananum tumi emom nim de enkane no o kan sam ko si say police station broni na de bae court broni we asem we akasabe ababe na wom ababe anim ye nananum na ne ye wo court ye we police station ni ye court ye police station because machiro ye police station any ye hemfo any ye leaders ye court any abosom ye do begira adaka ni mu a na de bosom so a ontimi nkotwa kontompo da se ye kai ye nananom abosom de kuta nananom gidean besi na nya ne se Ghana atete apansam yi ai enkran asase ye twetwa obi de bende be enkran asase no papa me bisa wo se ye nananom ebe na abete se ye nananom tena ase alom kuta o mabosom no asase mpo no wonton wode makwa obi betena ne nchempo ani fie otimi twa na asase kakra da wo se tena so na asisi wudi na ba obra ye nanam na wodo ye nananom be na asase okoton ma nipa mienu wa ntompo na okoton ma nipa mienu enti hunu se eye hyiatra pesami nkumnya afoforo pe ene ye ne nsade a kwasebro ne the Bible in the name of Jesus ene
obi e babo som so kra osuro efi se yaka nsam fon ensam fi ensam tantai abususam enyambrasam ade agu ne ho fi opanyin unuru baabi o onhia nuru baabi a ena me ka asema mwati ena wo TV so de so unuru baabi a ewiase eye spiritual and physical. It is not kuta physical na woni spiritual you labat untimi nya hwemanda akwasi bloni e develop ne sunsum ne honhom obi biara no osom bosom che bloni na enzo so no o metena won kase o de sile any powder aye nanim nti no e na o si bloni onim bosom be kas ma kire o bo so ate obi biara no osom bosom che bloni eya bosom no ani sunsum no e na abrofo de develop hwe ma me ka sam kire we ohima Elizabeth wanya ne ba bi ko sa Rivertena no ote ho no onim nyankama de oye wo ho onim ade a oye onim sunsum power ne tumi ekuta na odi wiase ma nyina so onim ase kire onim papa onim sunsum wasem te wotum metra TV so metum futu ngu nipa ni se ye nananom entwa sa papa anto nti na Ghana man ye bre papa onim de woka be pa chaw pi mesrawo ba bia wodi asi no mani fancy wa na me ka asma kire de woka no enya no kure se wo wani ena nim sunsum wasem a enka bon se aboan tatia jetai dan ko ho a obo etuntumi nyankopon aye se spiritual ye adwuma physical de e ketwa bi obi beso how no nya sunsum wi a wo wiaw enti papa wo physical asam na wo kan but onya sunsum no nim sunsum asem uni ani wo wani a ka me TV so e me keka de wo kan wo Angel FM ho Angel TV so be pa cho me di besia yenye abetwa yebehuna kokono kase anhwa na akodiri baabi medamase enti opanyin na asemu a me de twa to le se wo se wo ba oba manim nyansa che wo ba na akwara wo emfie o se mfie enhia onim nyansa che wo ba wo mfie aduasa enya no kreda be ma bi wo jimi papa ya wo be ma jimi fo ho oba bi nim nyansa papa eche be ma enya no kreda papa enti me pa chawo eye wadwene na ade ka na me srewo me pese me ma hunu se wiase eye spiritual and physical enti sa woni wo physical no nim de no na spiritual woni ani na woni sunsum bia me pa chawo wa de wo ye bi anwie peye nyame nhyiramo oma mo ntiase enadua ifiri na ekro ekwa Kristo sumfo asoba ya na bakosem no enam nsam we enti no ye betoa so medamase nyame nhyiramo bye bye.